Oyɛ abɛdu Mɔpa hɔ a, ɛnie. Jb, nti this is the road. Ɛhɔ kakra no, wotra Mɔpa asɔredan no a, ɛni this is what you have. Hey! Ɛyɛ cars mmiɛnsa. What I know ne sɛ ɛyɛ mmiɛnsa. Asa this morning so ɛda so wɔ hɔ. Anɔpɛ yi ayɛ ni na wohwɛ nkɔfoɔ. Atiefoɔ, Ghana nie, Kumasi, Asante Region of Ghana, precisely ɛyɛ Mankranso Tepa Road, Sunyane, and ɔhun sɛ Sunyane no ɛyɛ one of the major trunk roads a ɛwɔ Ghana ha, nti ɛni na mo hwɛ. This is what you have, and nnura madam sɔfo baako ɛsɛ Kofi, mi suit mu nyinaa ɛfɔ na mi si nye o suit kɛkɛ wobɛɛ bi afɔ. This is what we have, and congratulations to obi biara, because adeɛ wei ɛburu DC so o, ɛburu assembly so, ɛburu obiara so. The road minister wei ɛni ɛkwan ni nnua no hwɛ gu kwan anim, ayiri kwan no fa twom ɔnko twom with this everything. Wei yɛ ɛnyɛ fuom kwan o, major highway. Wei yɛ highway paa kwan. Wei sɛ yɛnyɛ ne o, yɛde yɛbɛyɛ. Wonim sɛ baabi a saa Sunya no kwan no, baabi a kootaa no bi wɔ no, yɛsan yɛ asphalt overlay. Yɛdu hɔ no, yɛbɔ traeɛ. Yɛdu this area, yɛbɔ tra ne yɛakɔyɛ asphalt overlay wɔ kwan no so a adugyama no mu kɔ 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 saa. Ah, ɛnyɛ nnɛ. Bɛɛ 3 years ni. Kofi, ɛbɛburu 3 years. Because me, the last time me apply that road no, I made it two. Akyɛ, akyɛ paa. Almost like 4 years. Akyɛ, akyɛ pa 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 pa. Yɛdu hɔ no, yɛkɔkɔ yɛ asphalt overlay ne yɛde fa anim hɔ, ɛna yɛgyae because ɛhɔ no ɛyɛ expensive. Ne yɛtwa asphalt overlay no, ɛkwan a yɛayɛ nie, yɛnkyɛ deɛ adwuma a yɛayɛ. Ma yɛmfa this individual, ɔyɛ passenger a ɔkɔ n'ani ehu yɛ. Bɛrima na, good morning. Good morning. Dabɛn na wokɔ pie so yi? Mpakyɛw, deɛ asi wɔ kwan no so no, mepie so ɛno anadwo. I see. Ɛna anɔpa yi nso ma ɛna anɔpa yi nso ma san apue so, na anɔpa yi de da ayɛ worse. Ɛno anadwo deɛ na asie no. Eti moyɛ dɛ na mo timi twam? Sɛ wopɛ sɛ wofi Sunyan nkuro no a ɛwɔ n'akyi, wofi Sunyan, Tɛpa, Gɔɔso, nkuro no a ɛwɔ side hɔ nyinaa, wopɛ sɛ woba Kumase a, ɛnna woduru agye kaa no park na wasi awɔ atɛkyɛ naa tumi atwa bɛduru Mɔpa asɔɔdan n'anim. Nti wotumi duru hɔ a, yɛwɔ cars no bi wɔ hɔ a ɛsisi hɔ a ɛno nso ɛload wɔ Kumase na waforo bi ati wɔde wɔ Kumase. Nti for now, that stretch ne deɛ, car no ntumi ntwam, nti dudu a na nipa no mo asi. Sesie ya me ne wo kasa yi deɛ, kaa bi ɛne hɔ ɛtumi twam. Cars no amu no asi kwan no, obiara ntumi nkɔ, obiara ntumi ma. Oh my God, oh my God! Ah, kyɛ sɛ polisifoɔ wɔ hɔ? Ɛno anadwo polisifoɔ no ɛna boa ama situation no kɔɔ fam kakra ba. Yi deɛ, na polisi ni biara ni hɔ, ɛna ama situation ayɛ worse ɛwɔ anɔpa yi. Sɛ mɔpa anim hɔ na polisifoɔ barrier koraa wɔ hɔ dada. Ete sese hwɛ adwuma a wɔn yɛ no anadwo no sɛ wɔn abrɛ, kyɛ anɔpa yi polisi biara ɛni hɔ. Na deɛ na wɔn bɛtumi mpo ayɛ awo anti wei ntumi nkɔfa mmoba in the next articulator trucks bɛyɛ five ne yɛhwie agu so na yɛtumi acompact so ne yɛarana ne na car. I mean, area hɔ nnuane ɛbɛ Kumase ne ɛyi nyinaa ɛhɔ na ɛfa. Why, how long will this thing take? Nnuane a kaa akyire no saa weekend yi yɛntumi ankɔ so ama ɛkɔm deɛ ɛbɛdi nipa wɔ Kumase no ɛnyɛ ɛkɔm ketewa, because nnuane a aka wɔ kwan n'akyi no ɛnyɛ nnuane ketewa. Awurade Yesu, ɔman Ghana ni, ɛnkyɛ sɛ cars bɛyɛ five na amuna tɔ kwan ni mu o. Cars five na amuni ne nyinaa, nnua ahyɛ mu ma. Deɛ ɔno nso pɛ sɛ wɔtwam ofi Kumase etwi wɔ so ɔload ne nneɛma ɔkɔ, ɛno nso amuni. Kyerɛ sɛ sisi situation deɛ, cars mmaako mmaako four akɛseɛ ɛna amu na asi kwan no. Abusuafoɔ, mo a mohwɛ video yi, mo a mohwɛ from TV, nti anywhere you are in Ghana, okɔ Sunyane from Abuakwa, Akuropɔn, Mfensi, Ntensere stretch there, the road is totally blocked. Bɛrima na maame na wase, we have this passenger also nso ɛwɔ hɔ a ɔno nso ɛwɔ sisi a. Bɛrima na, good morning. Hello, good morning. Yeah, good morning, bɛrima. Hello. Oh, I think on nka. But bɛrima, good morning. Yeah, okay. Ma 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 yɛnya exactly ɔno no Oh, discussion on deɛ that. akɔyɛ no. Good morning. Hello, good morning.